One thing woman say Lumba nkasa no. Okay. Wo ye nipa bi a Nyankopon hyeda de ne bae. Okay. E wa asase so e beka se bi a asase so Nyankopon. Wow. Yeah. Ye won krofo bi wo ho no ma they are the apple of God's eye. Yemfa yensa enka wo mu. Enti Lumba was one of those people Nyankopon hyeda create wo mu. Se ka Ghana embenya mfasode e wo no so. Kan say so man hwe ya Lumba Yamfa Lumba nhye fom sei no. Ye do bi be hye asase ase. Na spiritually bibia ye dey akoso. E wo hunhun. Lumba case we sei no. Na eni kwan sei na kanema ye. Okay. But enema dane ye. En sisi ye no. Bibi koso a won. Me huni sa de na na ye mesere. On say penifo se dia e ben na etwi. Okay. And baby ade ne dance one fan to one so be frato. Okay. Mami akusia sewa. Maame no. Okay. Maniku no ho. Wow. Yeah. Okay. Maniku ku maame no ho nyina no eye one thing. Okay. Because mahunu no kure bi wo baabi. Sunsum. Yeah. Wow. And enkachi. Okay. Okay. Sa maame no nya eye Daddy Lumba. Okay. Atade because one na net dey. Okay. Si wonya Daddy Lumba atade a, wo hu sa atade we say dey. Na me kuru ta hye pa we Germany ho no ma. Eno anu no. Wa wie case na ye easy the man. You win me eba. Ashwame. Maame eye bempoma. Okay. Daddy Lumba nua ba panyin. Bempoma. Yeah. Entokwa bi bu awure mu a se omanfom na nsin efom yi a be se ebe wure ma afi maame akusia bempoma ene maame akusia sewa sane no mu yesi no omumu bete enwan emponche enkraman kokko ni tuntum a ye de ahye fom e wo sa de we se hu asieye enema wo mo ye no anse timilega wa expose si asha se ekoso so we corner ade for me church obi am obi akwaba e dey by Grace TV so gidi se twede ampo nyankopon atom obi an ho ye busia so na da ye kan so obe kan ye ho a na wada ma subscribe na wa comment na wa share ama foforo nya bi ahwe nso obeye tinyami sure na onya so akoma so ate enfama na ye ba be di nkomo yi na yenim se abosumi du ekodu ba ko mu ni de ye man Ghana nsem ba ko a ye di mu nkomo bi abefa bia ye che ya dwo ho Daddy Lumba ni wo chinsensem Daddy Lumba akosia sewa ye maame akosia sewa ye sister odobro ni ebisua pani Tupac ebisua pani kwabda refudi asempa chese maame bempoma ensem bebre na de chi ade san eto for mountain confidence na ne ye be din komo ye be rasunsum na nyame enipa bia ensem wakoso nyina wadi akiri na sunsum watin seme ho niema obeda niema bi ani akire na bibia ye boko nto de ka me ho amema nyame ni pe akwaba de twen komo so for boko de Nyankopon dum pa ye do body as asase akra na de di kan ya we share by Grace TV so nti mema what down we de akire for other ma me that's it edini afunje so okay and asunje so for de nya afa na maba system ni okay me be mu ache na de nipa ta de hye me so hu me pa spiritual spiritual aspect anything concerning spiritual issue be ano and after so physical bibidru okay and bibidru no ne meka say makware dem mu pa yi eye me masemu be ma wo be me so apese ye kese okay and I won pass agro so wo fom no nti eno dia so nje so for die onya fa wo phone na wo search kura wo go bass nje so for wo be hu me ho okay bass nje so for Lumba sense me we die kire kakra sure this ya bosu me ye rodu ba ko ama next month na ye do me next afia na ohia asem we Ghana go bi asem ba cha na wotwe me network twa na bibia akwakoda milika musa e di na dance wo Lumba the sunsun nti anasem ba ko be se afini da bia foforo bebom na o tia se kran so sa enyom to ntwam e ka me akwa se ono no bibia obe bia no ntwam ya da so ho an yete minim se wo hu sa bia na de tikwa na tisa on se one thing wo say Lumba nkasa no wo ye nipa bi a Nyankopon hyeda de ne bae e wa asase so e beka se bi a asase so Nyankopon wow yeah
because sɛ wohwɛ lumba nneɛma a wɔyɛɛyɛ ɔte ase ne nnwomtuo mu ɛne anything na lumba yɛɛyɛ bi a even owu yɛ akyi could you believe sɛ lumba wu akyi koraa mpo no nkurɔfoɔ bebree de lumba ho asisi afie atotɔ nsase bebree because lumba no he was mɛka sɛ special person a Nyankopɔn create no yɛnti sɛ yɛka sɛ yɛba ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ mu tete wɔnom na no nyamesom ma ɛyɛ ɔman Ghana mu na ka yɛbɛka sɛ lumba yɛ bosom yeah because Bible no kura mpo kasa adeɛ bi a wode wakoma di akyire bebree no kura na ɛbɛyɛ bosom ɛde ma wo and we all know sɛ sese deɛ lumba wu mu no lumba wu yɛ na akɛsefoɔ nipa bebree na abɛwu but yɛnhwɛ sɛ ɔmo wuo no ɛbaeɛ no ɛba hwere and a call na twam kɔ because lumba wu ya ansa na emi sɛ saa plane crash yi before twiko and so in all no omo de no eba te sɛ sɛbio sɛbi asɛ akora ketewa bi na wadi bɛ sɛ afe no wawu na ɛto atwa ye ba lumba de na akɔso ɛkɔ afe blood wagima Rollins craft na cloud wagima Rollins here because lumba wu ja but e de pa na twam you see yɛnhwɛ kantanka the same thing eti yɛ kyerɛ sɛ lumba nkasa no wɔyɛ asase so bosom a wɔde nyame de ne baayɛ sɛ ɔmbɛboa nipa and true lumba nyum tuom na amankrofo bibla survival ablabom ɔma na kɔma wari egu ni those kind of sane many nyinaa enti de enti lumba asɛm aba still na ɛnkɔ no ɛyɛ sɛ Nyankopɔn hyɛ da de ne ba asase so sɛ ɔmbɛyɛ asase so ɛyɛ Nyankopɔn ɛmfama ɛyɛ asase so nipa aha enti lumba de sɛ ne case we sɛ kurampo twam kurampo na still na ne ho asɛm no ɛbɛkɔ so atena honom yeah enti yɛn kɔba sɛ lumba din bɛda wɔyɛ man Ghana mu ama obiara hwɛde aka wɔn David because me mahunu obi a enipa no hyɛ da ne me di nkɔmɔ ɔka gyina sɛ sɔfo sɛ lumba paa deɛ ɛnso kɔ sɛ sɔle bi ma ɛnkamɛsa me yakunu ɛna mbisa nso ade wɔ se could you believe sɛ lumba wuo ho no ne content nko a wono na twa nko a no etimi amana to 5 plot enipa no ye modwuma ye bi 5 plot ba akokoro mpo de wasi aboso abi a wasa kwa second one so it is such a person one shut down ye ordinary person and as ordinary human being bi Nyankopon e de ne bae besak obi bebu sa say na why na eye ordinary obi a ye special made but ye won krofo bi wo ho no ma they are the apple of God's eye yemfa yensa enka wo mu enti lumba was one of those people Nyankopon share that creative wo mu se ka Ghana embenya mfasode e wo no so yeah baba ezama okay mu drupa tese obi adwen se obeda so na lumba sem no chese sɛ no kwa twam a ne din bɛkɔ so aka asase and ye nya nwumtuni se benya nwumtuni bi a obetimi live legacy of that lumba age sɛ ne yemu ba saa yeah lumba wu achi no obi ani hono ma obe rezi wo Ghana hase ya age sɛ bi a generation to come ba sɛ instantly pan ye bɛka sɛ benya nwumtuni a woto ɛyɛ abrabɔ ho nwum sɛ high life po obetimi apagya sɛ lumba die ebi ma ne yemu die ebi betime afirimu aba nti lumba nkana sa no wo hyeda nyame de ne ba asase so e de no bedua Ghana mu se ombeye Ghana nyina icon e wo nwumtu mu kwa nwumtufo bebele na aba Ghana na nampadumu Dr. Pabobumu na ne champo mu nyina wo ho no ba yemu sa se nwumtuni bai e na ewu wo Ghana hase ya kaka akumu nyina bebo nwum omo na je nwumtu odi si ho no but omu wu ye no yantimi ante omo ho nsem bebre sei ayuntofo hene aye nana kwa me the music king yeah owu ye na yi kama omo celebrate na as a king e wonum tuo mu ba ye ni all no eto twa at once but ye hwe lumba oto ho team Saturday na owu ye na edidi mu aba almost 1 year still na asem na no ntwintwae enti se ebia wo bitirim se lumba case ni se twa na ne din so akata enkata da because obi ne yere hyedem ne sentokwa akoso a anya hwe kora mpo no obetimi akai lumba nwumbi na watwa kire oba na bema no na ama atoyem enti lumba nkalanza sa wo hwa
n'enum to a wɔto yɛ wɔ body for angle biara akristofoɔ die wom akonfoɔ die wom malamfoɔ die obiara die wom enti such a person no ɛbɛyɛ den sɛ ne din betumi fira asase so ɔbɛyɛ sɛ asase so Yesu and it will be difficult say Yesu ne din ebi fira asase so ɔka kyerɛ ɔbaa ne sɛ saa deɛ wi a wayɛ de ama me sie da no baabi a ɛbɛbɔ me Yesu din bia no ɛbɛbɔ wɔn so din enti lumba anka na lumba anka na saa no abɛyɛ and baabi a ɛbɛbɔ Yesu din bia no lumba din be pie hɔ no saa na nyame ayɛ no Sana na me di kan no. Nyankopɔn ahyɛ da creating as a special human being bi and as a created being bi nyame ahyɛ da abona to no. And such a person no ɛbɛyɛ den sɛ ne din betwam. Ne sɛ deɛ sisi nyinaa ne nsɛm abɛkɔ so yi. Na bi atwa sɛ ɛba na wada. Ɛwɔ sɛ ɛba. Na Yesu edin a wɔbɛgye yɛ. Kama no ɔte ase no nwu yɛ. Owu yɛ ni na asate na oni na wonya nkrofo gyina ebo Yesu din bɔne ebi kura mpo timi ka kura mpo sɛ Mary Magdalene kura na Yesu mpra wati ase enti wonipa bia wɔyɛ icon to ɛyɛ ebi a country bi ana sɛ word no ana group no ɛyɛ daya ni wuachi nsɛm bɛba ni wuachi sɛ wɔte ase o especially omu kura mpo na bɛba Yesu wuachi nsɛm bɛ na ba na yɛ bi na me ka ne sisi ya ka na ho ase ebi ka wow ebi nso ka bɔne sɛ Yesu kura mpo no wɔyɛ Nyankopɔn ba amade de bia a lot enti sɛnea yɛka Yesu wo nsɛm no the same thing applies to that lumba nsɛm no yɛbɛka sɛ case ni twa kura mpo asɛ wo na yɛbɛtɔ akɔ so sɛ sana ho ka dia me musa enim sɛ obi a ɔbɛka nsɛm a enim de fa yagye nkwa Yesu Kristo no nya ho asotwe is that lumba so nsɛm ebi ka papa bi ka bɔne obi ɔbɛka nsɛm wo yɛ bɔne ne nim bi afa lumba ho no the committee nya asotwe ana Bible no can say touch not my anointed and do my prophet no enti onipa bi a wode ne nsa bɛka ne Nyankopɔn asra ne bia no wode aka Awurade ani and lumba nsɛm yɛ ɛkɔ so atanse na mete ɛyɛ social media ho a metimi sere saa because obi betima fa asɛm no too personal ɛbɛkoa bɛka nsɛm asɛ bi enim mbo bitimi ka kura mpo ka sɛ lumba kura mpo sɛ bi no ɔfa maato ne those kind of sa ne man ɛyɛ no me and they be na me ka say opani ye wo curse ahodo bebre wo ye wo generational curse a wo nipa nanka sa no obeye de ato wo no ma be ya wo nto to na ye wo self imposed curse ya eno no wa wo be ka de ma wo ho eti ye wo sa ne ma na ekoso no at the end of the day mu bebre benya no me e wo so especially near all ka asem na e ya atesem a wonni nyina so na bia wo de ya wo bi e ka mana buru so no say nipa ne no me wo ho and eno me ne ye ka enya say bia ade se wogu ana ade ne beku ebetima block niam bebre betima say waware ebetimi de niam basa abo abrabum e bia me ka say lumba ewu achi no enkrofo bebre aware agu bana ha mo de bekwa akohwe mu fia bayifo because of sane mo for asem ne personal ya de e wo ma me akohwe say wa side ya but sa wo ka na woni nyina so na se wanka ne ye wo ka ma ne boro so a eno me di wachi na se wo ka ne ye nso wo ka ne ye no ye tu ye ka no kure mu eno so kura mpo ne ye woni sane ye wo be ka no because ye woni pa bi wo ho no ma ye mie ya no emfentia no also me kasa ne me di kan se lumba asasi so no in either way no wakoye Nyankopɔn wa asasi so ana tama ne nyamesom nyama o man we se mu no ye beka se ko ye bosom de bia na meka se obi te se aye konfanoche se those days na no wo honom na Kristo som wo ho kidigidigi dia sane na ne tumi ne sibitie no enka ebia ebefa aye nyamesom so na aba enti sa wo beka na wo beka ne papa na ana wo beka ne bone wo ka ne papa wo de nsem na tutu ye yemusa se kana wo ka no are you the right person? Say Obeka. Now what can how do you know say asam na wo kano? Yes, I never say wo kano. It is some way say no sebi acquire to sebe sepani kunya habain. Yet a sin benyansa for. It incofobi benya problem ewum. Encofobi blame so benya reward ewum. Wow. It is a woka nese one can ya later on. A lot of problem ever blow. And I be blame so no.
there will be a lot of blessings Okay. and a rewards ebe kwadi amasa nkrofo no so mo be ka ne yie no yeah Ezo open here anka men ka bia na asese other one. well I want so ya ya no we didn't kasa won ka bi Okay. but near ehu mu pa ye especially omo gi adamudie e wo lumba nsem we say hu no Oh, okay. because nkrofo beble wo ho no ma omo gi adamudie omo kwama team A omo kwama team B Okay. a lot of them and at times me say aye bia social media ho na bia me come across one of their interviews and also their videos ni bia metimi hwe nipa ni see ya cause enipa na wote wono ma wo ka say bia wono wanje bribe bia no metimi hunu I was spiritually say nipa we wanje bribe Ezo mamizika na me kontokwa bi ma obetime nya ho asotwe. Oh yeah. Na say wo be say medin. Okay. Lumba spirit no people will be thinking say be a lumba ewu ye na kwahye fom enti eno ano no Sana bibli na adwene but onipa bia wo ye icon ne spirit ne nam te wo say ye benya the replacer of that lumba no lumba spirit in phrase as so and and the replacer will be a yaneba till up to now lumba spirit was as what say trust one Bible come it say it just only people preoccupy no way she atem this what we are you ate heavens general say sunsum eni ho no ma okay enka yesu ni asuafo ne nante na at the end of the day no ensuo ne so no asuafo no hu ni yesu no mo ka kire ne se dabi onye nipa no ye saman se saman ni ho no na se nipa sunsum ni ho no ma enka yesu nka nkire o mo se mo hwe mensem okay saman ni hunam enti kire se wo nipa wuwu a wo spirit no eda ho nam ewo ho no that's the reason why na te paano na obi etimi wu na ne honhom akwa tena baabi akwa ware foforo okay so that's no kre ewo pa okay ade bia twere ne se ade bia ni ho no ma wa asase so ya ade foforo there is nothing like new under the sun okay ade bia ye hunu bia no ade e wo ho no dada okay ende bia meka sa etire ya ye yi ene ebitimi ya mele ebitimi ibuna ba ene sa na sefo eye kete titiri dressing ena asaba enti ade bia wo ho no sisi currently bia no eye niam e wo ho no enti ene bia abefu ni those kind of sanya menenti no I say ama niam bia ye dey asesa okay but asesa does not mean say ni ho eye ade a e wo ho no da because me minim obi a enipa no asat now what you say ne papa ewuye ena kokotena kuru fufuro so emutwe ena ode kokohia eye sa nipa ne maame ena ode ware no wow and wo fall away say na be ya enipa bia manini bia hunu okay so the right beginner na say immediate that will be our yemenini hunu no eno ano no enipa na amabiem okay ena omo direct ya di nipa ne ba ni nchi ne papa abusua mu me ne okasa sisi ye wo kosawi nipa ne wo wow sawi nipa ne wo that's why some ba na isane ye beka no eti ade bie ni ho no ma se wugidi se wunjindi wugidi no nkire sa ade no enko ana se eni ho ana wunyini no so nkire se enko ana se eni ho ade bie atwe na ka ho asem bia no ewo ho no nti ewo se nipa gi niema edi lumba spirit eda ho nam ho nti wo a wo begi adamudie because a lot of people egi adamudie asatena okrampo biguso wo mo gi adamudie e wo lumba case wo be ka se bia wo de o kasa o di ni nkomo e bu ni pe bia na so esi abaso bi se o wo dwuma e wo ye me friend ji na I know ya wono no wo ho on say sabi te say me no ye adwuma ne ebia madwuma ye ebia wani aso ubetimi amam credit ska onso adwuma ye bia mani aso metimi amam credit ska say bia photo data fa ye wadwuma eno ne wo ho ene ye won krofo personally wa sheda akose wokon no me pese me koma enti mami bibi kakra san krofo na wo problem and including one lawyers and some of judges in you nyina but some of them no o ma je will be a discar or more problem yeah
And what they mark this prophecy down. Before say Lumba case we say in chat. Our Ghana has seen. Or more matran some we say so. Judges in Ibi. Including lawyers in Libya, almost on Sudia, mark this prophecy down. Number 2, accident bako. ABC, because I idea who soon. I idea me I idea down no ma. Me say at the more for net and semination. A bee could have been a bill so better national. And Crofobia something. Yeah, and Crofobia or Honoma. Me say 1 accident. Wow. Say anka nipa na be kaniba. Yeah. Idea wo hu. Idea da ho no ma mehu. Na won timi nya bibia ma. Dabi. Na ko tena ko infa accident free why na e call so sad. Papa na wo ka ne wansem no. Yeah. Na de ko so nya wo hu. Court na de. Me na nipa hu anu onwu yo. De wa ya lumba ewu ye. Me ka asem bi. Say o ma hwe ya lumba yi. Me ko ka asem one of ye mo sister channel bi wa kra. Ewo Oman TV. Yeah, and I'm second mama radio. Oh, okay. And me can say so man hwe ya lumba. Yam for lumba nhye fom say no. Ye do bi be hye asase ase. So na wo fa sin so kra. Good. Yeah, ko fi lumba. Yeah. And me din komo e kan ye say enu akiri no kura mpo no. So man hwe ya ne e wo so mo ye na so man fa so a Aisha lumba yie no so man hwe ye ni besai. When say you say you for na hit ni ase na manfo as e bedu ye dan na ma ye. Because you see the year na ye wo ya enya wo fa ye. Because bedu a certain point bia na obom paye bia ebi okran ba won de won hye da mom paye say obom paye concerning lumba issue because one lumba won ye mabusia ni. Yeah. But ebi wa wo bom paye na say lumba be ye oman bapa e de ma oman Ghana ntino wo on ma bia wo bom paye na bu wan say lumba ehun revelation. Wow. Yeah, aba bisim. It's be basa. It yeah. Me lumba talk from say team. Me a lot of ye ne won sem bebre. I am able to say who ne vision about lumba let say whatever ma. Ba ko eye na ayie no. Okay. Sane ayie no ntoto ye. Okay. Ebeko. Because me see ye. Okay. Me be hu say yabo dwa. Edwa na yabo na ye lumba yie no. Okay. Na me hu say ahemfo. Ye see one big umbrella. Kese pa ba ko a kese no ahemfo nyina gusa chiniye kese na se. Okay. I want to say na me hu say ya dwom chiniye no. Ana ye de akata ahemfo ni nyina so. Okay. Ana omo a wo wo umbrella ni nche ni nyina no. Akoye nkrofo a meka say omo nheda omo dibele ni nuru te sa ahemfo no. Okay. Ana me hu sa nkrofo no. Okay. Ewo honom. Ana me say hu na sikafo a omo so ya bo 1 tent kese. Okay. Ai sikafo ni nyina nso egua on say omo wo tent bi wo honom a eno man ni te say dan. Okay. Omo tai birthday parties ni wedding ni asori kurampo wum. Yeah. Na me hu say de sikafo ni nyina egum. Aye bie omo zipi no. Okay. I know. Ni me hu say omo zipi. Nipa wura sikafo ni wura na wura ba on of a said na me hu say ahemfo ni chini ye ne dwom ye no kata wo so na me hu say ya to zip no. Wow. Emu sikafo ni nyina egum. Okay. Eni ya hwe kwan ye fa so enipa na ke expect sikafo na expect ahemfo na ke expect so mbeba da de lumba yi no. They couldn't. Okay. Because na spiritually bibia ye dey akoso wo hunhun lumba case we say no na eni kwan say na kanema ye. Okay. But enema dane ye. And CCA no bibi koso a on me uni sa de na ye mesere on say penifo se dia e ben na etwi. Okay. And baby ade ne dance one fan to one so be frato. Okay. Ma me akusia se wa ma me no. Okay. Maniku no ho. Wow. Yeah. Okay. Maniku ku ma me no ho nyina no one thing. Okay. Because me hunu no kure bi wo baby. Sunsum. Yeah. Wow. Me hunu no kure bi wo baby a. Wonim. What kind first Samuel chapter 30 na verse 7 na. David no person wo ko bi di nkunim. Ba wo ko na no person di nkunim no.
wɔtena ase hu sɛ no ɔko no ntimi nni nkonim Okay. except sɛ wɔyɛ adeɛ baako Okay. ɛna adeɛ baako na ɔyɛ no na ɛwɔ sɛ onya sɔfo panyin bi ho adeɛ ɛyɛ Amelek Okay. enti wɔka kyerɛ ne baabia ata sɛ kɔfa sɔfo panyin Amelek ataade fa brɛ me Okay. na memfa nhyɛ and right after so ɔhyɛ ataade no wɔdi ɔko yɛ no wɔdi nkonim maame akosi asɛ wɔabɛdi nkonim a meeti ho ketewa bi Okay. nya ka no bɛyɛ Akyire nkɔm. Okay. Baba mi tie wada ma. ɛwɔ sɛ maame no Okay. ɛbɔ mmɔden sɛ wɔbɛpɛ Daddy Lumba ataade a ɛwɔ ne nkyɛn Okay. Atade bia. ataade biara a wɔde aka ne ho da Okay. ansa na wɔ relocate free Germany aba. aba Ghana no Okay. wonya saa ataade no a maame ne berɛ a ɔrebrɛ timliga wife fufuo timi pagya no mo de abo mpan no mo expose o mo ho mese ya mesore Enye kwasa. dabi mese sɛ ɔmo pɛ saa tobo we nyinaa ɛtutwa Okay. that is only one thing that they have to do Okay. maame nankasa no ne Lumba ɛware no wɔn sɛ nipa sɛ me company nsɛm wuri sɛ adeɛ nam so ɛma emogya apam ɛyɛ adwuma paa yie no normally no mogya ne ka ho bi mogya ankasa no wɔn sɛ sunsum ti mogya mu Okay. nti sɛ mogya wotwa wɔ bi ne sɛ mogya tu ni paa nipa ne timi fam wu Okay. wɔ nipa nsonson no wɔn ho mii mu no ɛyɛ wɔn mogya mu no wɔn ho mii firi mu na ɛyɛ de ɛba Okay. nti sɛ onipa ne onipa lɛka sɛ ɔbaa ne bɛrima da na sɛ ebi a ɔmo release no exchange of blood na ɛyɛ home na ɛɛba Okay. na wei home kɔ wei sɛ wei ɛyɛ apam nti ɛno na sɛ ebi a baako di baako bɔne a ɛnam saa honhom na a exchange na wei de abɛtena wei baako tumi di gyina so ɛde saman honhom no wɔ honhom mu ɔyɛ nti maame akosi asɛ wa saa kɔɔto akɔneaba Yeah. na wɔfaa no maame no Okay. saa ne early ɛho nsɛnsɛm Administration. na ɛka me kyerɛ wo sɛ maame akosi asɛ wade nneɛma di agorɔ a ɛnsɛ mɛka mesere aha wɔde ne nsa bɛgu ne ti That's a enye physical. dabi Ade nyema bi koso so. ɔko wei sei no wɔn sɛ ɔmo fa saa wɔko wei sei sɛ physical Court there say physical nye. yoo Nipa lawyer for na je na kosua mbra na. wonim sɛ bible sɛ wɔhene akoma ɛda me awurade me nsɛm Se so tua. na nea mepɛ ɛna metene fa No correct. enti wɔanhwɛ yi a judge bi ɛyɛ nipa adwene Okay. wɔn adwene no bi na ɛda ne tirim Okay. wɔn sɛ yɛsɛ wokɔ kɔɔto a yɛka mmara Yeah. na yɛnka nokorɛ Kind of correct. yɛ enti wotumi sɛ obi di nokorɛ paa bata mmara Na we no. na awe no ɛwɔ hɔ nom Okay. enti spiritually no yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree ɛwɔ hɔ nom a ɛnɛ wɔn dɛm a ɛni kwan sɛ kɔn mu dɛm yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ nom a wɔn agya padeɛ firi wɔn nsa ne ni kwan sɛ firi wɔn nsa why because spiritually ɛnsesayɛ bi akɔ so Itimi sesam nneɛma wɔ sunsun. oh yeah Just mama akohwa sa wɔn sense itimi sesam nneɛma wɔ ma ne yɛ sa. oh yɛtumi ɛnɛ nka akyi Okay. Okay. sɛ maame ne nya ɛyɛ Daddy Lumba Okay. ataade because ɔne na ɛte dɛ Okay. sɛ wɔnya Daddy Lumba ataade a wɔn sɛ ataade wei se deɛ na me kuru taa hyɛ paa wɔ Germany hɔ nom a ɛno ano no wɔawie case na yɛ easy de ma no Onya na yɛ dɛ. ɛno deɛ menka no public Okay. But onya ni kulumba tabia. Yeah. Bwana. ɛbɛboa ne brutal Lezi ya babu ya na wɔhwɛ wa. Wonya ata no ɔmfa nyɛ dɛ. ɔhwɛ me ne so nya ataade na Ana bɔ sɛ ɔbɛka obedwa mu ana. aha Okay. because deɛ nti America saa no yɛse sɛ bi wutu ɔkrafo no na wutu agyina mo akura nso ɛfo Okay. ana momone nso ɛfo because ɔkra no ka kyerɛ sɛ mo nkɔfa momone na momone nso tubɔ Okay. nti ne pampan no kura bɛmɛtwetwe na menakɔ saa de wi a mɛkyerɛ no Okay. ɔdɔbroni ebetimi ayɛ Okay. a wɔyɛ bɛyɛ adwuma Okay. Mama ko sa so waso yɛ bɛ. ma mɛkosi asɛ wɔn nso yɛ bɛyɛ adwuma Okay. ba nipa paa sisi so ɔpɛ sɛ odi nkonim paa na otimi sere kɔ awie a ɛwɔ so ɔyɛ saa deɛ ɛno nti na mesɛ menka na ɔbɛdwa mu because meka sisi ya Obetimi akɔfa ada. obetimi akɔfa adane no Oh, okay. maame ne nya saa ataade ne pɛ
Ayoko no moko. Court nsensem na ayoko. Oh yeah. Yes sir, William Brandon. Because when we be a wura court wa. O kodi adanse am obi. Yadi ni gina adaka ma magistrate no e ka se won kana no asem anu atole mu. All cause no nyemu. All cause no ye ni fra adaka ma wo piesi abontia na no ahoma na sane. Wow. Yeah. Enti court nsensem ni yemfeye ni kan na eye. And as atam saya na me ti wono ma metimeche omo ebi ntimi ka se o yakobeni yakoni je yakwase. But ye wade bi wono me bon na ho. Yeah. Yesu no ani ni nuanom na na ewo ho. Oni ni kuromufo na na ewo ho no. But they couldn't believe him. So say ni wo mu no mehu sese won na na ya agyenkwan. And as at now me no ka se nyina no Jerusalem fo kura mpo no omunya hu se Yesu Kristo na ye ka ne wasem won ni agyenkwan. And they still na omote won mo twen say sa Yesu na ngana sa be de ebebantie wade bi won me benwa Oma twisika to egu papa. Yes, we give for be any money. Good. Oma twisika any akonfo so, malamfo so, asofo mu bi so. But still, sika omo jeje ye di wurawura ba bi nyina still. Ya wade bi wo no ma enye ne kakraka ni page akese no na ma odi nkonimu. Wow. So distractions, misunderstanding, frustrations ya koso. Ewo eye ma me akosia se we chitafo. Yeah. Openi me come chiro. I had there, Papa. Yeah. Oh, so that's what now. We don't only free, Papa. I don't want to. Yeah. If you never. Yesu, training can be. Okay. Yankopon ka say, sankrofo we see. Send your my dwene baako. Say omo bomoden. Na omo si abansoro. Efra asase so aba bepem osoro no. Se manye bibia. Yoma plan no ma dwene baako nti ometimi. Etide ne Yankopon ye. One fantasy mu kasa. Ene be mi nya dagate. Ye be nya kusase nya abrofo nyina kasa um. Den time no mu kasa baako. But right after say omo kasa ntete mu ba ye pe. Ene no ano no. Eti we ka we arente no mu dia bum. Enu bi na ekoso so spiritually no. Physical ye huso mu nyina kasa baako. Asante kasa ne pa no mu kan ye twi kasa no. But spiritually no ya dane omo kasa ya dane omo adwene. Oh yeah. There's a fatano we now journey about here. Prepare yeah. Alizia, ya dani o madwin sunsun. And when me eba. That's your man. Ma me aye bempoma. Okay. Daddy lo be nua ba pani. Bempoma. Yeah. And to kwa bi bu awure mu a se omanfom na nsin efom yi a. Me se ebe wure ma afi ma me akusia bempoma ene ma me akusia sewa. Sane no mu yesi no omumu bete. Yeah. Because a one kasa need the strong key. Yeah. And so munya who say omuntema te pe and no what the market on the wall. And people be work it our me come chiro. Enwan emponchen and kana man kokko ni tuntum. A ye dia hyefom. E wo sa de we say hu. Asieye. E wo so asieye de kusie funu ho. Obi a hye da de. Eno ne eye yen before your problem no. O kaza wo say ekusie funu o. Say what dey ja. Funu esie nti so be ko say ana. Obi timi ko. Na wakwa akotutu obi na ho. Okay. Na o de obi picture akwa akwhye ho no. Enipa no wote ase pan so ye te ase ewu. So we see wa mnam no. Wow. Eti wo na mo abon wan se fradada na otwa hwe na wokọ. Eti maame ni pese wodi nkunim a won hwe niema because se sisi a meni okaze opanyin se ye da sori ni e ka se maame akosia bempoma ne maame akosia se wa akoa me ka me kire. There is no way say bibi betima komani omo abomu biem because e wan kasa na ye omo stronghold so a omo force wa and the opponent for na ye na enemy no omo make sure so omo be punch wonom because no obi kuna hu ni weak point ya e ho na wo pa ese nipa bi twetwa sempa bom eniema wo mo ye no an se timi legal expose se asha se ekoso so we kona ya de but me ni se obi asem no to be sure that say
yɛnkɔ working tia ɔbi ma ɔmo ntɛm Hey, ana ebi ame na me na asɛm wei sɛ nso nti na ama obi agyae ne kunu. ano mo mte Asɛm wei sɛ nti ama obi agyae ne yere simply because ɔbaa ne sɔre a TikTok wa na ɔte. Bɛrima ne bɛka wontie. Ɔsɛ ne wonni suban megya wo. anya asɛm wei serious o Mɛka mekyerɛ wo. sa ma fa no honam mu sɛ honam mu na ayɛ Ɔn sɛ ade a ɛha adwene ɛyɛ sɛ beginning no majority of them mɛfa saa asɛm wei sɛ wɔ honam mu. ya no prepare Ɛwɛ deɛ o ɛnkosi hwe wei. Yɛwie. Because come say high court. After body na di kind and I say after the court really about you we aka your legal wife. Jado that's not that. Yes, That's not. but that was say wa digital for only so we really. Ya ma court kwa na one of the systems na there e buy ma ko say wa bon wa so we go badge so ni ade. Na e buy is the bi ye bo say ma ko say wa bi enkrata no. Onyi ntu na mo waji tum say we you ware no fi but wa don't go ni so. I say e shock you bi a na mo say done deal. One shall won. Bibi koso ankasankasa was spiritually. Okay. Say maame no, they say na kwa a situation whereby say maame no edumle bia na bemobu spiritually. O kasunsun wa. Okay. Edumle bia na bemobu and enye sa tim legal wife for no. And na kuma bempoma. We enya physical because enya me no mo nete. Yeah. But spiritually, eye tim legal wife ni mu bi. Ana maame akusa bempoma. Edumle bia ya na utuma menefo a. Oh, okay. And we throw in tower da. That's all bempoma e pillage na koso. Oh yeah. And we tell mo fa we say means bia work it towards o meti to mo ntem. Wow. And saa de ni nya bam say pe eno ano no. Eh. Maame no onhwa adwendwene a ne yes e wo so odi. Okay. E was asase we say so no ntimi nya. Because o ma protein ne man kasankasa. Maame no kunim die ni na no. Eni beni e wo no anchen wo ne dem a wote. Se maame akosia se watimi nya dade lumba atade a wode aka no. Okay. Say ye nanda we say such as boxer ne na sefo ni mu bi kura mpo na. Ne hia se ade a wo se lumba de aka no. Eno ano no. Obedi nkuni. Ade no be tene straight. Wow. And ebe de say ne ehwe sini no. Enti oma yade. Okay. Oma di nkomo pa yade bati. Baby, I was say omode to no Sakra. akaka mo fanto. Well, papa de ye man ye mo akwan say o ka say na madwin si bi so. We to just ma yakọ say wa ko file for LA. Let's just administration and the kuma ma me brempoma. And na asase kra na ma me akọ say wanda bin baba shale ni kan obi. Okay. And o ma o ja fo ni ba so mo ni bi film na. Ade on what I say for the din kan na feel so treasures. Ti ni din film. And so wa and na no ye to just ma me akọ say wa baba ma Calvin. Only knew about the news what was it. Ella, oh, my pen. Also, be Fali Kavi at said, go to inform count on my quad speakers. Some of us. Now, send you, yes, you pay for money. What the upper the Alcoto Quayana, bro. Naka, wow, mammy, and a pellex administration. 1 year money at the end of the Abbey Boqua. It didn't have a number for me to say, also the Kavi at a cotiso. That's any and Papa, I shall see a great about any mammy. Oh, yeah, okay. Well, once was a bit miss you. Once, wow, idea, yeah. Maybe we know. Okay. Me wo baba. Okay. Me firstborn ya yoba. Okay. And the we are akura no ye close to me no. Ana me baba ma anso ye close to ni maame. Okay. Enti enim say asase su de nature nyame ade bo mu no. Oba ne be ma bo. Awo eye parental side no. Na be ma nso ne maame ayede abo. Ba ye mu say e say e de na e koso nti a. Calvin na waye that the lumba eba panyini wani maame akosia sewa no adai na akura no maame ne to wase ya no akoya furo de akoto baabi maame ne beba na ho maame na chechele no obekọ na akura na kosane spiritually bibi koso. Wow. So those who be also who say when the cat of so akọ school nti no ono bi a say be kan wa school administrator obetimi the school 7 na to je bi na schools ana they say okay aye working na wo ma work ade no spiritually aye huhuma de o ma she da plot and will be our ben ma minimum bia no mo hwe so be free ma mini side ma mini hu yeah. Wow. Because I shall say free nima. It is said ma mini na ni da so nyina na kuma. Okay. And chance also me say ade ne dependent
Oma work area a dependent. Okay. Aka kitwe bi. Se emu beti se pe ene mu tepe eno ano no. Yete Ghana ha se maame no ebetro in towels. Wow. Enenye nani. Obeka chom se asem no no a na ejina ye. Ontimi nyina bi. Wo se papa chi se wonte nka. O se bi o ye empire bo kaka. Empire de wo ye. Spiritually no ko na papa chi ko no. Ohia support was spiritually. Papa chi nim sunsun wa de. O je wa o ko on to pa. Na beginning na issue we say by no be say papa chi efiri maame na chi a. Enka maame na ga san no ade of spiritually o mo pe maame no. Enye se ebia won lusu case no. Okay. Be da be so yes maame akosia se wa gugu agudem. Oh yeah. Ye be da be so yes maame na wu. Enti sa na matu no no mo pe akosia se wa sisie ya me no kasa. Enti papa shi obi a wabọ mpa ye behunu. Se obi so be kase. Okay, obi kase fine. Obi fe ma na akosia se obi so kase obi so pro do broni sa anambo. Ano so okay. Sa eye battle. Ti obi e church obi a enti at the end of the day no wo a wo spiritually wo benya upper hand na won nsem be ye den no. Na nkunum di aba wo side. Wow. And issue we say course no. Ma me be mpoma. Ma me akosia se wa including aye omo ye close to aye ma me akosia se wa no. Omo nante was spiritually. Ehun di ekoso. Ehun di ekoso. A omo pe we say means bi so mepe solution. Wa se we ba mo for say papa shia den waje agina mo nyebusu ni na bi ko atumi ma ya ya. Me say se ma me ko duru airport. A omo di ni si aye ka ni mu no. Okay. Se na ma me nko a na na si ka ni mu airport won ma. Okay, ko wase ade ya na. Aha. Okay. Wo free Germany be duru Kotoka airport no. Wo say omo print aye banner bi e na omo di ni si aye ka ne so na papa shi ejina ne che. Se na ma me nko a na that particular moment no ejina ho no ma. Enkunya track anim si pe no ano no. Nka ne time odi benya ndwodwo ya no no. Wow. Eti we nipa bi wo ho no ma spiritually wo ba wo side ya. Na epie wo physical. Ebia wo say nipa na nganansa wo nti ase. Te wo say bi e be ko akira wo behunu one or two things mi no wo say oh say nipa no na oboa me. E wo kwan bi so. Papa shi ehia ense mu odin. E de fa no. E say akwa ye situation whereby say we nipa bia wo beji agina mu. Say wo be ku bia no. No ma ponche wo. Wala Michael beginning no ejire mu de mama abe no but then what is what can say ni bi ebia no hu say yeah what other issues we discuss e kwan o mo dia faso okay yan hwe obi te say pastor councilor Lutrot what can say mo ono so okay bia che papa okay who be bi o mo dia asem ni fa o mo sheda ayen police case okay say wakoi granted interview aka say they should assume the body of Daddy Lumba na o sen kan phone ranting boys yeah and no de fast akwan no so eti ekodu court no se e be ma obe odi a and e was sign bond on kasa asem no bi eti saa na ebe koso anti omo kwa mama me ni yie no pa no eye niema ya hwa ade a omo de ye kwanima ya asem eti we nyina kire e be physical because so much shade no spiritual e was a pure physical oh okay ti kwa be fa so abepia yeah okay eti majority no be fa mra kwan so e wo system ni mu na other side no so no secondly side no so akwa eye misunderstanding okay ya de be physical so why you say na ya timuntem was legal wife we won e kuma ma akoso asewe o ko na we ni we ko o ase o twa mo anya ana abo so be say isi enye hunu hwe die si na echi afi na ebe ye say ade ne be koso afi ebe ye bloodly fight ya say we say ni we say hia ahwe be ya twede toto enti asem we say no mo mfa ne so easy okay odobro ni team fight was spiritually okay akosia say we team fight was spiritually okay but say wa ma wani an na honum na we a little bit mistake obedi nkuku yeah Papa, only Mr. Assembly, the person of Mama Betuja. okay. So the bear
sɛ ɔka sɛ maame akɔso asɛwa titafo sɛ Yeah. sɛ maame akɔso asɛwa no nipa bi hwɛ wa ebi obi pɛ sɛ ɔbɛfrɛ wo bisa sɛ wɔn sɛ wɔmfa nto dwane na ayɛ kwa Yeah. bɔ number no maame asɛm Mate, but your number is 0247 okay 882 774. okay 0247 882 774. Baby, I'm where you come say so come on. okay Yeah. wow It's the problem no. Say enyo no nko a obi a wo problem bia okay enipa ne fra nyame be fa me so e de aboa no wa we de ma me akusia no mo dwumi asa wo ka asa ma ye din na mehwe wa asa kra ma because me de me to yam panso we no mo ye kro oh yeah we yakun we twa wa na we sa ba no we sa wa sa kwan yo mo fa so enti be se ji ho ana fa beka na beka pillar na nkasa enti o mu yi hu nyina wi a asewi ba e hu se nipa wa gigina mu ne ete so kapa yetiwa ya ma me obati yeah ba ye musa se no wo he se le ojina mu oguso ojina mu ba wo se ne first na ti wa ejira mu no bisa ho se how many days ni ana hu se ti wa so life okay so ko oni oni se ko Kristo no so akọ ofu bia anya dia no consequence on his royal na eni amanganga sa wo ho no ma o so be ka se sa ne odobo ni camp so no Peter Paradise no odobo ni camp se no so wa switch aba ono so enti na America ne say obi a work oh okay by the other side no spiritually no mo sa wo so wow oh yeah okay wo share from genesis of this problem sane odobro ni team aye free mo fia Schwarzenegger mo ne omo keka ho royal show say bo massifo wo be hwe aye maame akosia say wan so side ya obeti wa his royal Ashanti Queen mo Queen Mamo ene aye Monica Hicks mo ne nasifo mu nyina ye hwe say nkrofo mabubu mu din nyina no exposes ahodo say na aba e wo maame akosia say wa side exposes ahodo say na aba e wo maame odobro ni side and tokwa ahodo say na aba with team ni mienu side ni ranking percentage so here I'm set to league front top and dos yeah enti e kire say ensa no baabi eso kire baabi enti mo mfa ne say ena nsakase ye musa nsakase bi wo honom ate say ne wo mo kana ne say bribe a okunu nso wo mo kono wo man kadangasa wo no mo kono eno nso say bribe na e kire say spiritually also ya fa mo honam musa eto omo de niam be di agro saa o mani mra omo de sika bebre e de etu na mo was spiritual bara de ne da maame na nchen wo so ofa de no na wo gina fo ye saa de no ema papa na nkasa ebe yi ne ho adi e de kire no na ade bi wo ho no ma eno de eye panin kasa ye wintimi nka ne sese bibi wo ho no ma sa maame no etimi nya papa na taade nse ne mo zo me kan masa be siso en ne hia me maame ne timi nya papa na taade no na ne etwa se wo ye no wetimi ya anadwo na wo be ye saade na nkansa no e wo se wo hunu ni kunu dade lumba e wo ne daye mu na there must be a spiritual settlement between maame akosia sewa ena the late dade lumba all settlement because oh yeah ade ya settle obi ama bi a ntwentie bi akoso ati ene ta make sure say we ye mpanin kasa oh okay enti ma bone ma kata no e wo se maame ni nya atade no ana wonya ne ho ade enye ne mpaboa okay ba na atade ne wodi aka no ho wonya na ne wo se wodi ye no wodi ya saa na dwo no empata bi bekoso ye pata akoso asewa na se pata da empata bi bekoso okay and enkomodie ni nkutahodie bi bekoso a abusua no maame akosi asewa abusua okay that the lumba abusua ebesi nkunya was spiritually wow edi nkomo bi eno wa na be maame nku nimdi wow nti we nyɛ sɛ yɛmfa sika nkɔ ha yɛnkɔ ade ɛda maame ne nkyɛn ɔbasa bɔ namba bi na ebia na obi dɔ maame akɔso asewa na hwɛ wa frɛ na any so betiri kwa na wo na me eto na me bɔ namba 0247 882 774 0247 882 774 wow you be catch on my first ni America dey catch one na ne sɛ ɛsɛ bi empanifo sɛ ekuro bi wa enso kuro bi to aso okay pa ye di nkomo bebre but ni ehia kese eye emu aba
Okay. ahwɛfoɔ bɛfa Okay. nkɔmmɔ no deɛ wɔmatie bebree ba ne hia ne sɛ ɔmomfa the right channel so Okay. momfa ntɔkwa no sɛ physical battle Okay. but momfa no spiritually ɛnsa kɛseɛ wɔ hɔ a ɛyɛ adwuma but there is a great and upper hand bi a ɛkyɛn physical one a wɔne twe di ampo Nyankopɔn and every prophet is the mouth of God nti ne nyame difo bi abɛka bia no sɛ wofa ne sɛ Nyankopɔn na aka nkonimdie ba wafem ɛno da nkyɛn a onipa bi a wɔhwɛ me bia a wɔwɔ problem sɛ ɛyɛ honhom mu ɛyɛ honam mu enipa no ne me kasa a Awurade bɛfa me so ɛna ade ɛba spiritually a nyame ɛde ama me yɛ nhwehwɛmu sɛ wopɛ sɛ woyɛ w'abrabɔ mu nhwehwɛmu adwuma a woyɛ ɛbɛboa wo awareɛ no mu ɛbɛboa wo akwantuo no kora baabi a wɔ no ɛhɔ bɛboa wo wo nkrataasɛm nkɔ so wo nneɛma biara concerning spirituality nkɔ so a wofa number no a mɛgye wo day born mɛgye wo date of birth wonnim wo date of birth a mɛgye wo surname aka wo day born ho mɛgye wo nsɛm sika kakra ɛno na mɛgyina so na mɛde ahwehwɛ mu ɛna adeɛ bia da a ɛkɔ so wɔ life mu bia no nyame bɛda na di akyerɛ me na maka akyerɛ no atu ho anamo yareɛ bi da wo bi so sɛ ɛyɛ gonorrhea syphilis bɛrima wo mɛma sɛm wɔ mpam wɔ fam bɛrima wo bɛrima so a wopɛ sɛ wopɛgyam ne nyinaa nso Nyankopɔn ɛde ho aduro ɛde ama me ɛba mɛma sɛm no deɛ a me nana bɛrima yɛ Niger ɛni nti ɔno na de sɛ nnuro no yɛ de ɛmaa me that's wow yes that's a what did you mother ma asomdwe sɔfo ya number no twɛ mu ɛwɔ screen as no nti fa ne friend sisi a na ne twɛ nkɔm sɛ nyame nam so bɛma ɔgye ne fa wo de sonko ayɛ wo de abɛpɛ bɛsa baabi mother ma ya tia sa twɛ nkɔm ɛda sa ɛbusu asɛmpa yɛtia nti deɛ ɔwɔ aso yɛsɛ wɔnti deɛ honhom no ka ɛde kyerɛ asafo ne mo inspire sɛ nyame na mo no bibi anya bɔkɔ bibi anya asomdwe na nsɛm etu twa na obi akoma ntɔ de yɛm sɛ deɛ ɛsɛ ne fata na yɛnti nkɔnkɔ nso ansɛm mpanyinfoɔ sɛ baabi adeɛ ne da no wɔamfa nto a ɛfiri ɛtɔ bɛde de kwabena wɔ sukɔ so a na hwɛ by Grace TV ɛbɛpɛ me yɛbɛhyia nyame nka ho na mmom kae sɛ yɛtɔn fie wɔ atwoma yabe na ɛyɛ 4 bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna 3 na aka no ɛyɛ single room self contained nti bisrɛ wo ɛfie de atwa bi ɔde gye ho afa no frɛ mu ate na ne ɔmo kasa na biribi abɛkɔ yi ɛde ama ɔno ho da biara da ɛfie no ho dwo yie Kumasi fie akyɛ sɛ biribiara de no akɔ mu sɛ deɛ wonya mpo nso tɔ saa nso na mekamfo obi trading enterprise ama wokɔ atade papa ne papa perfume papa de Kumasi a South Interest Junction hɔ ɛna obi trading wɔnti fa number no atwa kɔn frɛ mu ne wɔn kasa biribi abɛkɔ yi ɛde ama Better Grace sɛ Ghana fa mu America ne Canada wopɛ insurance company papa insurance services papa de ayɛ Better Grace sɛ wɔn wɔyɛ intermediary financial group wɔn hwɛ bra wɔn bɔ ne sika ba wɔn nsɛm a na wɔn ne watu anamɔ na afɛ biribi akɔ yi de ama fa number no ebi ɛsɛ yɛn America bi wɔn ne Canada bi but wɔyɛ Ghana ni yɛ okura nkrata Canada fɔ nkrata America fɔ nkrata wosie sika a wɔwɔ Japan deɛ wɔwɔ asɛ fata sɛ wɔn Better Grace to anamɔ wɔn sie sika no ana akɔ pension dɛ kɔ ba sɛ ohia sika ɔbɛtam sika boom de ama yɛ tax free mpɛ wɔ deɛ na ɔpɛ bra na wɔn sie sika na so wɔn da sum na so nyame ma ne mpare na wɔn twɛn kɔ akyirikyiri ɔhɔ ne amane bi ba na ntumi nyɛ adwuma bi ma busua ɛma ne ha wate wɔn bɛhwɛ wakɔpem sɛ ɔbɛyɛ nyame deɛ na wɔn nso wɔn ahwɛ wɔn na akɔpem sɛ ɔbɛyɛ suapɔn anaasɛ college within the community so brɛ pɛ mi bɛhyia kɔ so a ne hwɛ by Grace TV nyame nka ho maka bye bye.